Nnomee part 2 yanto aso sisi aka opoku ene ni aba abinanko na wo nwura ne mu ommaami amwenima efrimu na nsema esisi okrom wo no sisi akwada na ya demo mbema mienu bi efrefo ma omun kofie na omo ba no na omo hu se nkosua bi egu fom obaabi ba ko so obefa ba ko ka che ne yanko ba ko se ma ne mfa na ode ne nsa kan ya na omeme ye chese Kese no advance ahemfie mpemfo ehia ye a omo pe kwan ya chese saa asem we atuo betwa kora no mu hia ya ebusuapen ejako ono ne buefu ese ne buefu se oman konfo etu krom ho na nsensem se ekoso krom ho na oman konfo entimi mba ponti embeka bibi che so no no wedwa wei lama aso mu jimina ya na meka no jimina ya na meka lama jimina meka na video ebini munim so my comfort e wo krom wo na mo ma nyanta e da mo ade mo fa baabi a mokotwa obi a ne ho nya asem asu no munim so my comfort wo krom wo munye serious na mo dem de be ye mo no nti ebusuapen eja koye na adwen se oni ayefie mpemfo ni bi e bakwa ko hu my comfort na mo ko my comfort o mo duru a my comfort nti esi wo krom ha nyina nti wo hu ye o my comfort nti weni no etwetwa weti ko ohene yare da wo se nti o my comfort wo hu ye o my comfort eti kura yi butuo no wo hu na na ya de atu atese no wani abobo Maya semo. Hey, afedi mo se mo my comfort. Mo hu se mo my comfort. Eyo boapayo. Sa. Ene ne boapayo. Asem bi ma wa chi an yema ndeni a. Pia o my comfort. Pia o mi si mi ni snap nka me gunsa e ma woni wabosom no Nnomee ye. Problem no call me. Why I for enter the problem? Why adenti? Se money na ne na mantwa akonfon ketekete so. E na mo po ma no musio. Ama asasi wura metia. Kachira omo my comfort. Kachira omo anim sa de bia me pese mebodin. Yese ma no aye nti wo de ma me nja me pese mebo bibia din. Aden. De ko so nyina minim. Ne buo na mo fe ma no. Enu nti na akokasa. Me da se o my comfort. Mo ntomo din komo sa no my comfort se me your comfort papa nti no wo de let bygones be bygones. No my comfort eye hwehwemu. Oye hwehwemu no kachira enfem penfo no se he de esisi wo krom ha nyina ohene yare a oyare no efi ono a de aba no so no ono a na ama na ba no so de atoto manfo wo krom ho no efi ono a enti omonko busa ohene na nakatare de waye no mo saso mbra back enti from there na mpemfo ekohu na nakatare ekubusa na nase nana o my comfort aka asem ya kire nse de esisi wo krom ya de aba wo so no ne nyina efi wa kanokra kire confess ebia wo hu betimi ato ohene katare so ye na dwen so bepe mu aka na kure no a kire ne painful no because be eduru ne de ogeden Oshapeni ayo pone etianko nyani aboso na asem ne nyina ne se bra ohene katare bedi akonwa e wo krom ho no na ohwe akonwa no ho asesika bia ni akonwa no ho a betimi de aye mpuntu ndwuma e wo krom ho nti okonhu o my comfort se o my comfort ene nananom enkasa sesika bi e wo bebi a onima omomwa na zika no embrefie se na ebe ya obetimi de bi esiesie kuro no o my comfort so en nananom ekasaaye e manananom eyi ehintasem edi e kire na nakatare se sika de bi wo ho nanso no ewo nwure mu a ewo nsuo bi ho nti se na nakatare betumi a ompa ahemfie mbema ne bi na omombra na onhye omo na onkyere omo kwan mo nko nwura no mu enkofa sika ne mra na nakatare ka che o my comfort se o my comfort na mia me ntumi enkofa mba na sanka mia metumi akofa bade a na ekwan da hode a enka mesere wo se obema me kwan na mia makofa sika no aba na my comfort ka che na nakatare se oh that's even the best but na make ka che woni se kwa wo kono sa wo kono akofa sika ne ba make sure sa wo sika ne ba na nanom anim na nanom ehira so na nanom eyibi na wo de nkaye no akosiesie kuro no na ohene katare se o nana mate o we de sanya asem bia mate pa nti mre no so ya nana katare ebe ko nwura no mu akofa sika no aba kuro no mu no ena my comfort ema na adwe sa adwe ode amani ahwa na okosiesia honhombone bi ewo kwan mu so hie bia onfa adwe ne ba ko enye den enhwe fom sa honhom ne beyira ampampa so nana katare ena nwura no mu a okofa sika na ba no ohia honhom fin bebre ema odifiti omu nyina. Then finally nana katare got to the riverside bebia sikano ewo no nana katare ekodu nsuo no ho no okoto se honhom bi so esi nsuo no ho na ne honhom na ekasa ya te so omu yiyi wan sa no de adwene ba ko bofom odo bofom no bibia anye sa honhom no na nana katare ebusa honhom no se oye hwan na honhom no ekacha nana katare se ofiri omukro no mu wa na osu akatekete kura na nsuo we efa no de ni besi ha ena nana katare kacha ne se nsuo fa no se nsuo anfa no ono de emfa no ho
die onima ne se obefesika ewa ha na nakatare so du nsuo no no na kokua esiwa sika kokko ewom no eye tu kese ba ko na keto ba ko ti na nakatare na dwen so befa kese ni mom e de akọ because eni mom na beboa na lady no eka che ne se nana nka we die mesrew ebetumi anka faketoa no odefo nka be ya anka faketoa na nakatare bie na no a wo na obekire myansa kuku kese ne keto asi a wo se memfa da memfa ketoa no na che se wo befa kese no ko meboa na nakatare entie lady no fa kese yi odefo Tebeya kafaketua no. No, mafaketua no. Nana katare efa sika kuku na oko no na lady no eka che nana katare se nana mbisro kwa ukwe nkebeya nkafa mekofie because aha meti mintimi enkofie se metimi akofie ati so bi efri kro no mu aba so mensa ede me akofie ansa na metimi efri nso hu akofie nti nana mesro fa mekofie nana katare bie na no a ene wobetena ha adane aboa wobepro ewa ha me na me fa nkofie untimi nkwa tena ho na nana katare eja abaye wo no koye na abaye so eyirae nana katare edisika no duru fie no wanfa sika no ankwa abosom fie ama nananom anhwe sika no enhyira so emomo anyi bi emomo anfa bi anye kro ne yie ena odi twa nanum di yi ne sisim atopa efri Ethiopia ekosi Afghanistan ena obu saa no de gi neni enu nti na saa yare no aba nana katare so ene de esisi okrom wo nyina esisi no the elders were really disappointed in Nana, so they went back to the shrine. And then on my comfort ekakasa I say omokobusa nana so aka bibia akire omo on my comfort ekakire omo say kukuo na nana kofa baaye no saa kukuo kese no eye Nnomee kukuo na ketua no mum na ye inhyira kukuo nti se bibia to betimi atwa ti so omokokwaye ni mu ekofa saa kukuo ketua no e de bakro no mu ansa na bibia to atwa na nimpa obetimi so akonwura no mu akofa saa kukuo no aba eyo obi a oye dehye no oye virgin onfa no wonka obada enyinsen obada saa nimpa no na betimi akokwaye ni mu akofa kukuo no aba oman penfo akwatena ase eye meeting ehwehwe odehye a wokrom hi atese oye virgin onfa no wonka obada onwo da no mo hwehwe mu no mu se wokrom ya wan na nsin agedem obi a ye no hu bi nti wan na ye virgin no wan ometena ase ya no mo realize se nimpa no wokrom hi a onsi na agedem da a oni obabia enya hweda a onwo da ayo opoku a yetwa nesu oni ne maame amonima ne nua ba abena yetwa omuesu no ono na oye virgin a ofri kromi akoye omo so na yetwa omuesu nti from there na mo call man comfort ekosere man comfort se nka bibi wo ha obetimi aya nkonya mfa ho no opoku ya yetwa omuesu yekofo mo wo he no man comfort ka kire mo se bibie ni wo se opoku no amba kromu wo baka ohene na nakatare no obewu sa adadua na pepepepepepe ne se kukuo no nukuo mu a nana no obeti ni nana no unwe na so wo a san ganya hwe ana mo dwene wo sen like you tell me something you angasa tell me something owu a bede owu na ye den and I must say I'm wicked. That's the truth. na leto to aswa na be samantoa ene weni obi nim ne obekro From there busa pen ejako ene Judas ekoma me nyantawo te so mo buafu mame nyantawo hu de esi won so de akofa bebi a te se bebi a wo de akofa ye no ama yakoye ne o ma ensa fatase ye isi opoku no ye ko hwehwe no go he Kura no konfo no kura minim no. Ye yada. Wonim konfo no. Hey, this particular scene mame hu se mame nyantawo ye politician mame nyantawo in politics ye rough mame nyantawo ka che busa pen ejako ene Judas se mi ana me nua be ma no ebusa pen muncha na manu wu na so wu a sisi opoku eni ya no se nana wu a eye memeba safo ne bedi ade E fe di ho hu no wa so ho adwen. Ho se wo to oboni mfie. Wasempa mu de muntie me. se nana wu na se mebebe ma safo bedi ade a ebusa pen eni Judas hwe ne mama mo de mo nsa kaka wo komi ya no wo mo amu be enjoy mo be feel nti munjai na nana ngu mame nyanta ye sa convince ebusa pen ejako eni Judas because ebusa pen ejako na obetimi aka kire me ma se o munkon wura no mu enkofo poku ene ne busuafo ne mra Me be di ade a kuro mu hansase ye chep mienu ma fa. Me de fa. Ama wo de adua hu nkoko. ebusa pen ejako so ampe ho asema nka ansoma me ma no ama ma nkofa opoku ene ne busuafo amba then one day ejako eba enam ho na grada te ye na se ne ba ne trim pantan na ne ba no nyamedea nice one me mama mo gos my dear ebusa pen ejako wo fia ne de ba ne paaye te se ne ba no nyamedea so how da wona wo ebusa pen obetimi asolve na why wadwen se won solve ya se ne be kan wa na be kan Eti mo di be yo bia wo kru a. Na mi abusia panyin je commission ka ho. anka woni mpapa na won ye no anka wo pese ho na kan ye no
Enka yen fanya wan. Mnante bebre ni nem kro mo anyu bi afanya ne se me babo no. Sia no ebusapan, wadwena be fie ana, are you going to act or you are going to cut? So me can't send you.